Abusia for me jacho bibia Ghana for. Already Yakubu nshira mamawate. Ene me ba Ghana for. Esem twerefo. Ghana esem twerefo. Me ba mo so no. Hwe senke ye di sika. Sika na nke ye bobo a. Ye di money ana nke bobo a. Enka Cristiano Ronaldo ko Saudi Arabia no. Enka Saudi na asafo. Enkomo na ache trophies ye wo Saudi Arabia nyina. We kire say ball ye mfa sika. Ene se wutua prayer ka kesi yente no. Chenchena prayer ne trophy ma. Tieni. Esem twerefo a Fache Sports, Fache TV Sports, Fache Sports, Lawson Sports, Kinebet, Kwame Dela, Kwaku Adesen, Fache Sports, Ebudi Habib, and Ricardo Varas, and a Big Brother. Where Habib Yabruni, Habib Ufrebono. Ebudi nso firi bono berekum. Abibu nso firi berekum ama ye bonofo. Ena he Kinebet nso ye bononi, oya hase folk fan. Ebroni bia ta asantefo. Enti hwe ball na ye ball yen. Ye ni wadadfo work for Moloko for ball yen. Ewo Sunday no last week Sunday. Ewo Accra Sports Stadium. Wa hwe ball ni bibia no. Utimi hu se kotoko bobo pa esene work for. Edu ebi kwa na commentator na wo ye mehwe ball live. Ewo GTV Sports Plus. Edu ebi kwa na commentator no kwa say delay tactics. Wo say work for Moloko for no players no. Ebo delay tactics. Ka krebu mo ja mo perform. Even kwa kotoko e prayer Kamala J red card kwa no. Na work for Moloko for precious wo mo so no mo je mo to pitch ne so e delay time. Wa hwe bo ni bibia wo Max TV any GTV Sports Plus ba be ma dance yes ameboa. Na work for delay ball no. Ye bobo ni wie ya. Ghana nsem twerefo nyina cassette ya kuma santi koto pere so ma mo hwe. Na wakofo kra me bobo mo sheda. Se minimi se bon so se ye bebo a ye sheda. Bo se ye bebo a Ghana nsem twerefo de mehu se timi na waba Ghana ha no wo sheda wo me bo hwe. Ghana nsem twerefo nkwa na ba mhu ye. We kire se ma bo wa hankasa. Se mo ye nsem twerefo a ye yenso ye hebo yenso ye wani. Ye hebo. Wo ye nsem twerefo yenso ye hebo yenso ye wani. Enyo nkwa na wani. Dade no kotoko bobo che wak bebre. Enso ade tie mo anka ho asem. Ye mo kan ya ne se na wak fo wusika eno mu twa sika akese. Se de sika akese ne ketua abo etua anka Madrid. Enka obeyi Champions League da bia. Enka Barcelona ebeje Champions League da bia. Enka Liverpool ebeje Champions League da bia. Ha ma menka asem njerem. So ko English Premier League. Na ba Spanish La Liga wo Spain. Na ko English Premier League wo England ya. English Premier League team a obehwe yen. Team a obehwe kwara na wo ko relegation. Excuse me. Team a obehwe e wo English Premier League no. Ena tese waje Spanish La Liga sika ye de ma. Team a obehwe wo English Premier League no. Sika sa team ni benya no. Ena tese de waje Spanish La Liga. Sika ye de ma e wo Spain. Ena tese team a wawe wo England English Premier League. Enso no kwa no mo league no. Madrid de for Champions League. Barcelona timi ko semi final. Meboa. Last year Barcelona ko semi final. And they say sika mo jiswa. Barca G League ni sika wo je ye no. Ena tese English Premier League teams na last year omo ko relegation sika omo nyae. Opa check it. Samozi mu ni mari amon check it. Mpe no koreka. Ena ayi na mo TV so we do na mo ka Kinebet ye buru ni. Habib
ɛwɔ fakyɛ sports ɔyɛ Buroni, Knebel Lawson sports ɔyɛ Buroni, Abudia bi fakyɛ sports ɔyɛ Buroni. Nti Buroni bi na ɔbɛka bi ama Kumasi Asante Kotoko da. Ɔmo nyinaa taa kɔtɔkɔfoɔ fi ɔmo yɛ bonofoɔ. Efisɛ bonofoɔ ne asantefoɔ nyɛ fine. I am telling you the truth. I am telling you the fact. And ɛno na meka kyerɛ wo. Wopɛ akyɛke, wokɔ social media nso kɔ TikTok wakyɛke sɛ meboa a. Ɛbonofoɔ ne asantefoɔ nkɔ everyday bia. Yɛde yɛde ayɛ bonofoɔ. Asantefoɔ ne ɔmo hwee taa na ɔmo tae because of wɔpɛ nso otumfuo sɛ do deɛ sɛ kɛnti. Obiara tae wɔ Ghana. Asantefoɔ yɛayɛ dɛ. Yɛbɔ yi wie yɛ. Wohwɛ bɔ akɔtɔkɔ bɔ yɛ. Bɔ pressure pɔm de si team nso goal na ama. Ɛna mo so fa yɛ ne ɛkɔ ayɛ nkɔ yɛ hwehɛ yɛde nkunimdie bɛba ama na ahyɛ mo. Friday obiara nhwɛ bi live yɛbɛhyɛ wɔn mo de nkunimdie aba. Yɛkɔ Kaizer Chiefs yɛkɔ yɛne Kaizer Chiefs akɔbɔ wɔ South Africa. Saa na asɛmtwerɛfoɔ ɛsɔ paa yɛ saa ɔmo kasɛti ayɛ saa de kɔtɔkɔ yɛkɔhyɛ yɛn wɔtwe yɛkɔhyɛ yɛn num yɛkɔhyɛ yɛn du ɛna ɔmo da ato kɔtɔkɔ team no ɛhwɛ de nkunimdie obi ɔhwɛ bɔ ne bɔ sport TV biara hu sɛ kɔtɔkɔ bɔ ɛkɔ penalty ɛgye trophy ne de bae yɛdi nkunim wɔ penalty gye trophy ne de bae. Ahoɔyɛ ana asɛmtwerɛfoɔ Ghanafoɔ asɛmtwerɛfoɔ yɛnim deɛ kɔtɔkɔfoɔ yɛde ayɛ mo. Nanso yɛbɛgu mo anim ase. Friday mo de mo nhwɛ yɛ. Yɛbɛgu mo anim ase bɛkyerɛ mo sɛ yɛyɛ kɔtɔkɔ yɛyɛ Asante kɔtɔkɔ. Wokum apem bɛba